Woman, yen no, and so yen elida 7 no, and I need to talk around. Sakawon what you name, Boneho, ma won't fa young Kono, Enfonso, in few. The dear Pesse, Vigina Sutiti, Namedema Wakaba Sonko, Eba Elegant Medino, Ewo, verse 2, 3, and 4. The sign can be also. She ayarefoso chichimore ma wo enya wonde ma ensi woyi Kristo ena osayare Kristo ena oma enimdefo ana kukudam ana nipa bitimi omo onyansa no timi kosoa wo adesiam no hu nia eye no de sanyansa ne ebeboa ye nyina enunti yare bompae yare ye ho famode no na modern family so na ye ni adaho igina sa presira enum yiso 663 unya brea na wasan kinkembu emma obi biara akwaba eba eneye dimedi no dimedi ni nyina eya pomodene nyankopon ama ye nuanum bi yan papa no ye namfunum bi amamo odum achede ni bi ne se ne obaye ha ya fine ebi aprapra ebi asiesie fine ama ye nyina tumi atenase eligemu a ye retwen se a doctor for so by one day yago so adom a doctor for no ene wo keka hu nyina anunti ye se twedi apo yago pon se enen so oma ne ho kronkron no ene ye tu oma a doctor for ne ni de for no ho aya from no ni de unya ntobo ase ase na ye him no ka no yare biara entumi ye honam fam isan se hu fam de Kristo ai de edi ko de mama ye da bigina asem yiso emo bibiara akwaba de oto se nipa na be kan se akwaba bisan se why krado na obi akrado ka de so nko ya krado no sambra bi obi aso why krado okay anuti na ne nyina ye hye mo ha ya retwen se tete kwashifo aye to sa from wa be hye ediwa no wonso wo ba now so ye general physicians and all about the share ya pomedi na aka no won de wo ha anunti ye bomo mo so akwa basronko ye ya yo odi enim no so amayen on ya kasa tiawa ntuwa e krado ka ti obi ase siesie ho wanti o siesie ho na ye ba be sua be Catherine siesie ho ni eba besua de ni ahwe apomodene amen men sebre ebeto ye safre ye papa doctor Opoku Samuel bonsem ebra ore baha oh we sam obedu hayo bonsem kepa Doctor Samuel Opoku Akuapem North Health Center Latte Junction Prestige Hotel Mechipe Onone Dr. Penia Oho Nti ene oni yembe kasa mesre inyina yini na okasa wi na o wasembisa bi so a edoma hokwan na obisa wasem no nti se wani agi na wa ye krado dia fansam kesi bi no ko ma Dr. Samuel Opoku Yonko do mani je pise ne ye wo ha na ye beka yarwa bi hu asem ana se yesa be health screening na screening na chi advice bi wo ha na e de ama na wonso wati hu ana ho na yare amfa wa anto fam ntem na mpanyifu se menka hypertension ho asem kakra bi hypertension ya yare bi a ya ti din bebre mpampi oko hospital ya check BP na doctor say BP kosro wanya mo jabroso
ne yɛbɛhwɛ sɛ ɛyɛ dɛn pɔtee first na binom susu sɛ ɛka sɛ woanya mogya boro so a na wo mogya na ayɛ bebree ɛwɔ wo mu ɛnte saa na mmom ne yɛte ne sɛ yɛka sɛ woanya mogya boro so a na mogya ɛnam wo ntini no mu wɔ onipadua no mu no ɛnam mu ahoɔhare kwan so yɛbɛka sɛ pressure a ɛde nam mu no ɛso dodo ɛkɔ ntɛntɛm dodo nso ɛnsɛ sɛ mogya no tumi fa wo ntini mu ntɛntɛm saa ɛnsɛ sɛ ɛtumi fa mu nso bɔkɔɔ nso ɛsɛ yɛ hɔ ne hɔ nti edubiri bi na mogya ɛnam nipadua no mu ɛkɔ ntɛntɛm ɛkyɛn nea yɛhwehwɛ no a na kyerɛ sɛ woanya mogya boro so ne na wo biribi akɔ soro mpɛn pii nea yɛta aka ne sɛ hypertension is a silent killer. That means ɛmmɔ nkae wowɔ koraa ɛmmɔ wɔ nkae sɛ wowɔ bi nti ɔyɛ obi a wobɛkum wo asie ti ne yɛ sɛ hypertension is a silent killer. Na wuti ye yie na obo nkae de a ene na wode wa ye lucky kra because hypertension among kai nti nipa kakra wo ho a wonde wonti ye yie etumi bo nkae nti nkae bo no ebi ne den ebi ne se wo ho na nansen wuti tumi ye oyawa wonte aseda no akoto paracetamol no anom enyai na just say ewo ho 2 days 3 days 1 week there be a miti it be a hypertension men can say uti or ya obi a hypertension na mo ebasa ko na yen hwehwem e bia na ubp no na akosoro na ayawsa eno ye number 1. Number 2, difficulty in breathing. Obi wo ho a pempi na first ohome a esi so fine na nsan de beka se ohome a ensi so na nsan de beka se ohome ensi so papa etumi ye hypertension na ye nti na che se orebo nkai ni o afi rapid pulse rate in a palpitation na nsan wotumi te se wakoma ball katiri nso first na ente saa na che say hypertension rebo nkai nen afi dizziness na nsan awoma no ani subru kakra awoma no ani subru ben na yemi first nso na ente saa eba saa ese utumi mu say ebetumi aye hypertension na ere ya osa ebi nso sweating say what to fifiri saa first na ente saa nti say o sweat na ese utumi ekọ na ye hwehwe umojam ana say ye check bp ni ade na ye hwe say teden ana afen so unable to sleep na nsan mintimi na nti obaya wonhu ne nti a wontumi na anya say bi a wo ma school fees nso na wontumi ntia watu atua ni nyina wonya aduan degree or how bi a na also nso wontumi na eno nso betumi aye say wo blood pressure no na akosoro nti na saa na ye behwe niam a etumi cause sa hypertension then kra na edeba now aging obi wo ho a worenyi no na wontini no emu so reye mmerɛw na what they afem enya hypertension eno wo ho afi nchine di bebre increased salt intake ni atene say adi biara ene nchine behia no eye denenen adi biara ene nchine hia no eye den nti wudi nchine bebre a moja ewo mu no nso no ebeye pika nti moja no beye pika sa na akoma no ontumi mpompe
saa mogya ye pikai nti na esese o use pressure no ye den ansa na watumi apompi mogya aye pikai nti se one day bi na udi ya nka ye hwe na mo nchini di bebre abeye wo habit abeye ade a wo tadi nti da biara da wo mogya nso be pika na akoma no nso be use high blood pressure na de apompe saa mogya yi nti udi wa pompe with high blood pressure wa say di da biara saa na te na fi pressure kese a akoma no de pompe mogya na aka ho na o de anya o hypertension ewo ho nti nchini di bebre etumi ma hypertension eba afenso increase cholesterol sesrade beba unipadua no bebre eno so tumi ma unya hypertension ne etene se srade a wodi no eno no wontini mu ba bia mogya nanam no eho na srade nso okotena nti ote blood vessels mu srade a wodi nyina wontini mu netena nti etena ho na abaye bebre na fe asiu wo blood vessel mu kwan na fe mogya ntumi nko nti mogya ntumi nko saa na esesa akoma no nso eyusu pressure no ye den na de apompi mogya yi akọ all parts of the body nti na srade na asiu kwan nti no na esa akoma no nso de pressure no ye den na de apompi mogya no na wo de afa so anya hypertension afe kokonte a ye di bebre etumi ma hypertension ni aye ye ne se ohwa ye gu abanche na ya horo ho na ya hata o hata ewo a wakoyam wo de aye wo kokonte nka kokonte enye bad na mom esese wo di gunsum na adeche na wayi ahata anase no krampo wo yi hata nsa wo be ma nsu asan agu na the next day wato nsu na agu na wasan di bi agu 3 days ansa na wahata wo yes na starch e wo bebre afim nti afim na okoyam na wo de ye okukunta eno de wo ye free na mu wan fa nsu na ugabanche no na hata ntentem na wo de ye okukunte na starch no doson awum nti starch no nso ewo bebre a edane srade na srade no asan a block wuntini num na afi wo de afam anya hypertension emre bi na meka say Akuapemfo enye nyoma bebre na Akuapemfo epa nka wo nya hypertension bebre na mo nyoma no etumi de hypertension so ba ni atene se nka obeye nyoma na te se ne asantefo ye won nyoma na nka eye Akuapemfo de ne se amankani o bayira o de beye nyoma no oye ni nyina na de aguda de same na odi ntosi agu ho odi jene nam bribia na odi agu ho nti ni etene se sa ade a odi gu hu yi eye ampesi na onu ya sanka eben a ubehwie eho start na ansa na wadi na mo wode ye enwoma nti na sa start ni nyina ehye nyoma num nti nka ideally ni abaye ne se oya hwie eho nsunugu na fe odi agu nkwan mu fefefe oya wo hai hena na ye ya mpesi na ye hwie eho nsunu ma ne se onu mo be no obi are nom nanso ye de ye nyoma de a ehye nyoma num nti wo ba hwe a udi nyoma kakra bi pe no amen na atu nsu starch no doso
and yes, obefem enya hypertension. Afe ye pe kobi pa ye nonso. Enonso utumi fam nya hypertension. Kobi no enchene na ye de ahye. Nti ade a oba be use kobi aye wadua ene na fatum sum na enchene no emfima ansana wo de aye wadua. Na mo aye ne saa na straight away watwitwa waye wo de apoto makonum wasa de nchene agu makonum bio nchene na abaye bebre nti yabema wo mojana aye pika na akoma no ntumi mpompe on pompe a no be use high blood pressure no de apompe na kwafamu enya hypertension last na meka say nipa bonifu bi aba Ghana kobi yenyina yenim se nchene ne yede hye kobi nne nipa bi emfa nchene hye kobi mededa bia mekasi se ukọ market ukọ gwaso se ukọ to kobi na kobi esisi ho no ba ko once na sisi so ba ko once na sisi so a nkato ne once na sisi so no me nkase aduan a once na sisi so eye na mum this time no e be the formalin na ye de hye kobi formalin so ye de funu sane ebe ya funu da ha once na ntumi manenchen nti na obekọ market obehun se kobi bi egu pan mu once na ba ko kura ntumi nkọ ho eye bribi na ode ahye na mo ne a ye de nchene na share na de once na be ko ho nti na ye wusi ubi ne ade a na de akata so fefefe na aye nti wota di kobi a ye de sa chemicals yi asha eno nso ebema obibi akosoro na wafem enya hypertension efe milk bebrebe nom eno nso obenya hypertension milk no ni atene se sania mami ema ne be nufu yi obi anim se mofra de milk wope kwasi broni wo ne ba milk na ode be ma no obibi ni wo ne ba milk na ode be ma no na mum wori nyi no onyankopon nyansem no na ade a wodi milk a ede yam ewo mu no na obibi ni dede esoreto obroni pe na ono de ne de na esonto nyankopon na aye won saa nti mu amohwe films bebre no be mu se edubri bi kwasi broni didi a glass of milk sinchen obedi anumagu so ere ye ne hwe ba uyo obibini na ota no milk wonso orinyi ade a digest milk wo mu no eso ato nyankopon na aye ne saa nti ubenya yare a ye frɛ na lactose intolerance ye ko ye adwuma ewo tema na me wo tema hospital bi na Nestle workers Nestle baby aye milk na woba hospital ho na woko retirement a nyarwa horo a wode fa no enya asem ketwa colon cancer ne ade nyina what one asem ne say wonim na mo woko break na say milk obi atu so na wahwie kakra bi kura da bi ono so be kwa akofa ne de wonim say sa na eyeyare ti sa ne meyi etumi ma hypertension eba meka kakra bi afa nia wo be ya wunya hypertension so every distilled water eye nsukru je a efi enim utumi nom 15 glasses of water a day wo hypertension nya ebekọ echi unya hypertension na ni etene se BP aduru aye ma hypertension aduru aye ma hospital yi nyina ne adwuma eye ne se emma moja na ye twirodo nti emma moja na ya se emu ye hare emu emma ne mbiu
Nti ampiwa na akoma no nso atumi abɔ mogya no with less force. Na use pressure no yɛ den na ɔde apɔmpe na efi wanya hypertension. Nti nsu kɛkɛ betumi ama wo BP aba fam. Efi raw garlic yi a yɛ nyinaa yɛ de yɛ aduane yi. Baako bi wɔ mu yɛ kɔkɔɔ no yɛ papa. Wota de fra aduane na oyɛ edia ɛboa. Sɛ wɔ obi a woyɛ low BP patient o, wɔ high BP patient o, garlic na ɛboa ma hypertension no ɛyɛ normal. Afei yɛfrɛ biribi flaxseed oil. Flaxseed oil nso yɛ ade a wonya ɛno wokɔ health shop yi a wobɛnya bi. Ɛno nso ɛwɔ mu a wo use bi a etumi ma wo BP ɛkɔ soro. Afei tomatoes ni atene sɛ ɛboa repair akoma no ne muscles no. Na urinyi no nso na wakoma no muscles a ɛde pump no na ɛso kyerɛ sɛ ayɛ mmerɛw. Nti ɛyɛ mmerɛw saa na efi akoma no ntumi mpɔmpe mogya ne saa na ɛde hypertension bɛbrɛw. Nti wodi ntos na ɛma heart muscles no ɛyɛ strong na etumi apɔmpe mogya no na wanya hypertension tam. Afei biribi a friend no broccoli. I mean ni twi din mu de. Nso they say internet nti mo nso mo search am do. Okura 6 chemicals bi ɛwɔ ne mu. Ɛno nso broccoli no tadi a ɛde BP ɛba fam kama ɛma. Afei carrot a yɛ nyinaa yɛ yi. Ɛyɛ carrot a yɛde chemicals ɛdua yi bi. Organic one no wunya. Ɛno nso ekura 8 chemicals. Ɛno nso saa chemicals na ɛboa na ɛde BP aba fam. Nti megyina ha na afei obi wɔ questions bi a na ɔde aba. Hallelujah. Oh, bonsam kese masra. That's papa. Enti yɛbɛma bɛyɛ 5-10 minutes bi. Simendum and simendu bi. Papa akasa bebree, wakyɛ nneɛma bebree. Ne oso tumi ka ne kyi ne membusa ne biam. Ekura me nti broccoli. Na de membusa. Na so bibi biara a ɔka ya ebia ɛkyerɛ wadwen so kakra. Ana wo pɛnkyerɛ mu kakra ka ho no, bacho akonya no wɔ hɔ. Okay, bacho pɛgya nsa na Bacho, Okasi Sanya Menina, age, fin. I in a dinner, ever my Sanya men, Bacho, a fellow Estatiwo, a hifa, say 20, and I say 8, and I 1 hour crab it me, and I feel, yeah, men can be a mono, and Chino. Say, be I'm a pension in Dimidin, let's have a trade, and I say, be some, that be a woman. The person in China, and I met me a dear woman, and I said, me I proud. The person also, which let's say, and I feel, what can be a boy? Send a bear. Gallicano, ye to me come, and now when I see a react, Gallicano, and I'll wine, and a carrot in eye. And I've been told in yet you try me and I say, yet true me good, and now I'm going to win there also. No, so the person. Yo, that's wrong. AG, no. First, Nanny, I can say,
what are 40 years, 45 years so far. Naturally, say this time the near ye dinner, then a ma ye nyaho then crassa. Into be abofra as early as 25 years ago, not was started in Yenya, Sayari. Into age in the this time a swattle from 40, 45 to 20 cra because near ye dinner and ya papa. Afe in China, who say in China quantity a hen, na say what they behind. For quantity a Ubia baby do a bien, own to me can say, in China dodo. Kakra moderate na because we be do a bien now say, what in China do, would I just say also. Afe Gallic nonso, and yeah. Acho who was bisa upejawa sa yebra hero me ba nchen na ko bote no mu bisa okay you sa se bisa bien ho ne okay hero Mepacho, akwa bibi se obi o ufi fifiri ti wo bebre a wotimi nya sa pressure ebe nso kire se ka obi a mo moja mo wo moja mo no na nka wo moja wotimi fifiri bebre na se na oreke se obi ti fifiri bebre a e mani timi nya pressure na eno na menti aseda No fifiri do beto na mo ni atene se bi a wakoda Oshu Nimbebre. And so on part of 2 fifrisa, one day, you know, 1 2 fifrisa. Now, as I would mean, then they see me sugar level na a problem, na BP na Kosora na then, as I would mean, a shim. Fine, walk year you my then now 2 fifri bibria, normal. Now, 1 year you my then be out now 2 fifrisa. And so say what na so say utumi hwe na ohu adeko a e ma what fufu sa yo neso me bisa me de mama cho say papa me so pese me ti ase minya yi e na mindi garlic ni bebre ana say nyema na akwụkwọ bo so no say ye ndi no minya yi na ese mindi ni bebre se ne betumi ese wo no kwan ana asema ko hospital no aka kire me say ebia suspected case bi no and ese mindi ni bebre ana fara ni atene say yes prevention is better than cure say obebo ho ban na makra na wan yare kra enu yesin say yare na mra ansa na say aduru wo sa no enamo aduru yo adu dabi nti wo di obi a wota di sa na ema na eboa ye fra bribi peripheral neuropathy a problem of the nerves na ade wo obi a won tan ni to say fruits and vegetables are on nerves na ade e wo so na ade nyina ewu afi edu ba bia obeba doctor na nsen me te say me na ase hyehyeme sa me na ase titiri me nsa titiri ni nyina ne say sa garlic ne vegetables ne fruits yi wonni nti wonni dia ya ba ma eduru ya ma eduru so a ye beje osika se so sika nso mi ho nti wo ba ye yi na ode abo ho ban na nka yare na amakora yo because we say asembi e wo ba asembi e ni ho dia na okay me na ku me ba tawo ye garlic no te bi wo ha ye organic and e bi nso ye the other than here with difference say ye organic and I say ye fertilizer and I say bibi sa e be den hu e no ne best garlic nan kasa wo ma horo abi ba ko ye kokko nkete na ba ko nso ye fita kokko no
ɛwɔ ahoɔden paa kyɛn fitaa nti kɔkɔɔ no ho asɛm ne yɛreka na mepakyɛ carrot no nso ɛno nso yɛbɛyɛ den ahu difference ɛwɔ sɛ wo sɛ ebi wɔ hɔ a wɔmayɛ no ɛyɛ organic a kyɛ sɛ ɛyɛ wɔmfa aduro bi anka ɛ na ebi nso wɔde aduro aka nti yɛbɛyɛ dɛ ne ɛwɔ difference a ɛwɔ mu ɛno nti na operation feed yourself wɔ hɔ obiara nyɛ garden kakra ɛwɔ ne mfikyiri first no ne yɛyɛ saa de no anaasɛ yɛgya yɛ nti no wodua wade a woa wobɛhu sɛ woamfa hwee angu so ama no anyɛ saa nti na wodua a wotumi sɛ ɛyɛ fine na afei yɛn nso a yɛyɛ tɔn no nso yɛmfa nokware nyɛ adwuma wɔn nso wonim sɛ organic nneɛma na woyɛyɛ wo nso gyaeɛ na yɛn nyinaa yɛn ho ntɔyɛ na obi sɛ garlic no mɛtumi aka biribi kakra carrot no wokɔ market a wohu difference no na ɛyɛ organic no wohu na ɛnyɛ organic no nso wohu ebi yɛ apoti wotɔ na ade hyɛ wo fridge mu a ɛni 3 days na ayɛ pɛkyɛ wɔkɔ akɔyi na ayɛ pɛkyɛ ɛno sɛ ɛnyɛ na nea ɛyɛ papa no de ɛyɛ nketewa ɛno de hyɛ mu a na wɔtwe koraa na ɛhyɛ mu fɛfɛɛfɛ da wɔn da ase paa Acha mbisa milk then. No ka bibi se milk ni ewie. Na enye ni yendi ne dem. Ese ye kokwa. How that bi wo ho ni ehwie bi agu mu ni ade. Ese milk ni yendi ne dem. Yo, me atene se wanum yɛ da owewu ntam wanum yɛ da owe yare me atene se milk no ɛwɔ hɔ unfortunately wobɛya wanya adwuma kakra a wanya kakra atɔ mo ho a wotumi tɔ milk no afei de yɛsi nni milk no deɛ wɔ hɔ na ebi wɔ hɔ a wose cholesterol free ebi yɛyɛ ebi twerɛtwerɛ ho saa Ghana ha yɛni nokware aburokyiri de yɛka sɛ 0 cholesterol a ana ɛyɛ 0 ampa but ɛha ɛnte saa ba ne ameka kɔsi ya ne sɛ obibini bia ni hɔ a ɔde milk ayɛ n'aduan a ɔntan ya wobɛyare because chemicals a anaasɛ enzymes a wɔwɔ mu a ɛsɛ wodidi wie a ɛdigest no wɔrenyi no na ɛsɔre tew saa na onyame ayɛ no kwasi buroni de ɔrenyi no na saa enzymes no ɛwɔ hɔ nti ɔne problem nti oburoni didi wie ɛnom milk gu so ɛnyɛ ne hwee wode wo pa nnɛ trae saa de na nahwɛ woyɛ mbɛbom kuru saa na afei wanya intestinal problems nkakra nti saa na ɛte oh milk de ɛwɔ hɔ na ma woredi a kae sɛ ɛho nsumsuanso ni kɛkɛ that's all na wanni na afei ɛyɛ wɔ a waka si ɔbɔnsam bi na ɛyɛ wɔ ɔbɔnsam bi yɛ ni baabi a milk bi ayɛ milk na mmɔfra na milk yɛ ma wɔn nyɛ yɛ mpanyin asa Hero. What's your name? Yeah, old age, or crown away. Then he may say, LCD, and then any say, LCD. Yo, me atene sɛ woyɛ obi a ɔmfe akɔ anim kakra da biara da ne ayɛ recommend ne sɛ about 60% of the food that you eat should be food that has not been cooked. That means aduane a wodi in a day no emu fa kɛse a nyɛ ne ayɛ nnuan na kakra bi nyɛ ne ayɛ nnuan wodidi saa. Da bia wo ahoɔden wobɛyɛ fɛfɛɛfɛ
me ya say na man fa Bible anka mama but meka what the meeting papa ho obeka kire maybe Nebuchadnezzar ekọchire Daniel nom nko aha na Nebuchadnezzar share say yen feed on yi yen ma on bibia opebia woni na mo once o kan say dabi wotumi susu say fetish sa bosom aduan o say den ti woni na mo won we obedi vegetables na Bible kire say one more would be vegetables no in about a couple of weeks now one more fefe achen one no di aduan ya ne ade e wo palace ho next other no so ho we obi a one person obe yare a ti say anopa we di dokono awia we di fufu anajofa wa say di ampesi just say waduan a wadi nyina ya no wa asase so wo be yare ntima anopa te say ebia wo be bi omokora omo no kakra bi wasaw ya twitwa ntos kakra gum eno ye ne ai ya twitwa cabbages kakra gu eno ye ne ai ya twitwa cucumber kakra gu so eno ye ne ai salad leaves kakra gu so eno ye ne ai ntu say ne aye ne ai no kra e ya doso achen omo no nti udidi saade a ebeye den say obeyare na mo da bia waduan ye nyaya ne ankwa de a ene your national insurance na sika because obeyare ti sa na tene yes Afam say to try vegetables na o cream to be a water e ti ti be nka cha no dey na bo aya ni Cream no. Salad cream. Oh, there be. I not there just a way we get kura police no akra mama ndawa there be kura oh ni nyina additives na adi agu they say tin tomatoes say what they share say perishable say tomatoes are making bisa won say denti na ya yam edi agu container mu na ya kata so let me be 5 years 6 years na ensay ye the substance bi na ye de ahye nti na ensay na saa de ni nyina carcinogenic substance ebe ma cancer that ebe ma diabetes ebe ma hypertension nti try to go the natural way we ye bribia natural wo nyare saa Yo. Ebese ma ya okwa ni ebusa. Ise bisa de bebre nanso ya brene so reko. Inji bamucho antikaro. Bisa ya na. Ya ni ya me na ye ni ya ni dia se fribi. Di bisa se fribi no se ni bo ya yin. oh enyo hia ohia ni na to switch enyo hia nka waduan obedi bia enye fresh da nanso ohia nti eja na nti fridge no eto eyi no so te say why nkwan wo de ahye fridge mu be 2-3 days bi de nkan ye hwe na mu echa 1 month utumi say na ho de reba fam na ho de reba fam nti bibi aye natural na mo me boss person de assemble akopem eka ni aye kan Good morning. I'm vegetables now say my no answer na edi mo. The say cabbage, carrots, green pepper no. Chemicals, omo di ndro na edua. Ti ade omo di ndro na edua. Di obetumi aya ne say answer na obedi no. Fanchini gu nsuom. Na fa carrots na cabbage ni gu nsuo no di nchini gu no. E wa twen 10 to 20 minutes. Answer na we ye twitwa na we di. Some period net me yi chemicals na edi dua en efi ana say vinegar oil and ana ne bo edin kakra said ntinchini de ne bo oye din ansa na waye na wayi pacha no fa na me dey town that akese no yo
de waka de ana me de yikitu ni baka ho se papa bi say then woni na onye fine na then woni eyi nso ka ho nipa bi rent ma say but eye eyi pa cold store munam especially akokonam eno de what the na okura wodi a taste no kura eteden taste no teden mrebi na me wo New Zealand me ye adwuma o ba bi a poultry farm me ye adwuma o na ye wo akokọ nne o de fansa we say ye wo nne 5 days time na akokọ na nyi 5 days na ne yete ne say she brea me be ye be fi asema health talk we be wa kwa she na akokọ na nyi kakra chese na ne yete ne say chemicals a ye de ma won fasen nsu ni ade nti kwasi broni nyansem sa akokọ no ye kumna acha 2 weeks 3 weeks na expiry date achara no na efe na abibifu a wosika nso ekoto ne de aba Africa na efe ye de ahye cold store mu oha ansa na wakoye nti after 2 weeks no na chemicals a ye de ye akokọ yi ohun ayi nyina na echange aye poison nti saade no enko ho se obi be chew poultry farm akokọ a dana se je na mo mananantu fie wa be 90 days 3 months no fan so na ensesa na kakra ansa na waye hwe poultry akokọ ni fie akokọ hena na wa ho den fie akokọ hena na fie akokọ na nkasa sore no nam brofri bi abre kakra no asoso adukrom nsu hena na ema nsu no ono no me nyina wi a na ya attempt se obekere na hade untumi ba poultry dede obekere ne sisi a nti ekere se natural na ema no eboa na wa sanfa fie akokọ eto akokọ hwero ho a ono de owo wuram a ono de oni aduan a ya no akra ono de jese tuo na betumi de enya no nti ekere se natural na ema de ebeboa yo emrene reko seniti yebeda tafasi onkoi teka no wakase yeti afidi nyina yababe shia doctor eye apomudin doctor ene eye anifo doctor ni nyina ye ne o ma be shia na ye di komo kakra na papa de ye nyina ye nim no ya bo ni din anoti ye be frɛ secretary to the 10 years anniversary committee Miss Joyce Ofori na ye nuanum ya ene wo ba be boye ye bu so won se bi se bi no wa ma ye nyina ye hu na ye fi hampo na wo hia wo ba bia watime ne wo edi nkomo ore mfrɛ wo head anase asemi ni mu wo ba bi bobo won din na ade a wo ne wo akasa enoti ye fa nsembo evera secretary every decide to make your money. Papa chair me dance. Kacho within ana wabono. Enti Joyce Okori ni within. Ene day jumedi. Yen to me ye wa bra enye adopter fo ankasa ana ye no won ebeye. Na mum adopter fo ankasa wo kra certificate. Eno enti obi apue wo ha yemfom ye. Sa doctor fui nia odikan Dr. Opoku Samuel. Ngata ono na oma ye talk no. Na owo Akuapem North Community Health Center. Ye nyina ye kan say prestige. Echi eho na owo na Mr. Donko Ebenezer enso security officer. Ono nso wo ha oma ye hunu.
Pacho, Rawanim Kakale, who sent a who said, okay, and one cassa. Monsieur Bedray. Okay. Into Mr. Donko, Anna Erbe. Anna Dr. Adomita Labi, a lab technician, Pacho, and I also also a doctor. And some Mr. Akufu Ado. Mr. Akufu Ado. When our the Kabin North Community Health Center. You can prestige, you know. Okay, so yaba and you want for Nankasa. One so our ha and it Madam Esther. Madam Esther Kari. I think that's Tatapashi. Inti wani ya na kuba kwa kotono. You, Madam Amofeko. Anna Madam Sarah Odro. Also your nurse. Madam Esther, Anna Ebai. You. Nurse Amofeko. Anna, I think so. I specialist. Can you console her? Dr. Akwe. Pacho, who are my young na yama one papa shukura. Doctor Waha. Na no say or relax kakra wo baby away vitals no. And inti ana yehu ni no. Inti young doctor for ya no one baba ye adwumani. Ana won a ati yemu no so. Inti doctors and nurses pacho mo patients so na ewo kwatanase no. Na me ehyiram say muje ye amye na mabana mo ne yen so baba ye. Na me ehyiram so a mo wa ha na Akro life. Na me ehyiram nyina. Aninti relax why? Bibi ani wa eyehu won ye beye nimu. Na mo wore hwese ne beye a won so ubenya arishem ewo ne awunu wo apomuden ho. Enti relax. Na feel at home. Na feel one year ma enye fefefe. Nyame ehya ye nyina. Amen. Bon sir. America no bo dimbi said in me say me review you see broccoli. And o ka say enko check e wo net no so. Enti me fe no so aka a kire yan na sa bo yin na ma ne say me eri ye e wo TV so. TV na wo phone e fe ne Facebook na wo so. And unti ye live e wo Akro live e wo Facebook. And unti me the link no so person hu ye live a me tie yin na me rehwe. And unti obetumi afa phone no okoyen asori page no so a me the information be out ho umia so pe e do beko to be hu me so say America say Akro life wo ha won ni yenuano baby a wogina ha yi emrepam nso won so ye bedan wadi atre ti say ado wan busy and unti ye da mase Akro life ya me enhyiram so be frɛ chairman of the 10 years anniversary ye wi ye ba be brinki and so obetire baby biara if an eye for better movement no credit to sing, the duty fans and Bushia, chairman. Eugene, actually. As we get going now. Oh, as we get going now. Now what you came, what I said, the catcher will say. Debia nko ene da mfirihia dunia asafo yi bepre wo amanfo mfirihia du yaka kirem se yebedi na yegusu di dwumadi ne nhyehyɛ pa ewo mu a committee fo yahwɛ nea etoso abie ena ne yehunu enti doctor akasa wie yebema America kakra na urabafo no so a wo abɛhwɛ yɛn ani no wɔn so wɔn aka bibi kakra na enu akyi no esrɛsɛ na bɛyɛ a yɛre nkyɛ wɔ ha enim so krapi ni bia ne fufuo de doctor aka ho asɛm na nso memre da ne kwasi da fufuo de yɛn fɛ ne agboro enti sɛ na bɛyɛ a ɛbɛyɛ wano yɛn nuanom na ɛbɛhwɛ ani no ɛbɛba ha
iti wu a wunim sɛ ɛni nkuto nti na wobae no yɛbɛde ɛkonwa no bɛsi mpɛmpɛnso ama ho na wabɛn ni ukura bie ni nyinaa wobɛkɔ baako ansa na wakɔ baako aka ho yɛn nyinaa yɛnim sɛ mprempren saa yare kɔdi awuo yi nti ɛnte sɛ yɛtena abɔ so pitipiti ne ade nti yɛbɛkyekyɛ yɛn mu nkakra wohwɛ yɛga akyi ha ntamadan fitaa na ɛwɔ hɔ no ɛhɔ na dɔkta Uku bɛkɔ akɔtena ɛsrɛ ɛyi de yɛresɛm ahwɛ na ɔno yɛtumi aka akyerɛ so ɛnde yaw da anaasɛ fida hyɛ da abra kɛse mu nti ɛnyɛ afei na ɔba bi na watutu ankɔ aburokyiri na ɔma ayɛre na adwenwerɛ wokɔ akɔka akyerɛ dɔkta hɔ wokɔ a ma ɛnyɛ ntiatia da na ankasa abɛto nsa afrɛ wɔ hɔ no wokɔ a na wakyerɛ wo kwanko a sɛ woba no mfrɛ wo a na nha wo na akyi bi a ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛba enti saa mmere mɛdan ɔkasamu no de ama yɛn nuanom no a wɔrebɛka ani ho asɛm kakra ani ho asɛm obroni sɛ ɛyɛ complicated kakra ofori wa wapam ade a mfe bɛyɛ aduasa ne akyi ne ɛsoro ɛno ɛne yɛwɔ bi a sesi a wobɛyɛ na dɔte ahu agu ɛne so ɛsono ɛno nso wokɔ a obroni sɛ brief wode ka kyerɛ ɛnɛ wɔnhyɛ dɛ nkura nneɛma kɛse a wɔde bɛhwɛ yɛn ne ade no nyinaa wɔ ha woka kyerɛ no a ɔbɛma wo krataa wɔfrɛ no referral note da a wobɛbu tɛtɛkwahye anaa wobɛkɔ prestige no wɔhu sɛ wokura referral note ne pɛ wɔma wo nkyɛ koraa wosɛ kɔhu doctor nti ɛnyɛ abotu ɛnyɛ obi ankyerɛ obi anyɛ obi ahwɛ yɛsrɛ wokɔ a ne ɛha wo no ka kyerɛ doctor na atumi adumi na ɛsaa so na ɔno so akɔ ne ntam meda mo ase enti sɛdeɛ mede kankan no aniwafo no wɔn afani obi a wobɛgye tontoro wani bi na wosɔnkye gu mu no yɛbɛkɔ ɔdan no ase wɔ ha yɛde nhyehyɛ ɛna ɛba bɛyɛ adwuma enti yɛn nuameanom no kasa awie pɛ ɛkɔma no yɛbɛkyɛ mu abie ebi bɛhwɛ sɛ na ebi ahwɛ sɛ na biribiara ayɛ pɛpɛɛpɛ meda mo ase Midamase. Acho midindi estakari. Ansa na mesha asiake ni wan wasem no. Ipeso obia kata neni na ohwe se diete. Obia mbamodin kata neni. Acho yo. Afedi obia mbie neni. Acho ma hu se diete. Me kasa no makata wani su mu hume unse ya pa yo nti wo unse obi ani fra ya obeti bibia nso ohu de ekoso yo yate me sha ase baby a ye mfie dru ndie ye nyina ye wo se de Dr. Uku ka ye nyina ye wo hypertension aye ka ni mojamo so ni esan wo diabetes aye fe no esiche yare enye obi a na wo bi ba unyi a san sakra ye ne ba saa yare mienu wei etimi ka eni no eka woni na eha woni no etimi de ani fraye ba nti de bia obi ba osi menu so ye mi wusiwusi mi hu ade wo ba hwe na nipa no BP ana diabetes e fe na esiche yare nti de bia be ka se edro na doctor atrama no nom unu wia woni no ebetimi ehu ade wo ka eye bi nti ase esan se BP ni hypertension no na diabetes na ka eni se ka weni na etimi ma nti ne ti because BP na kosoro nti weni no nti na o weni no ma pressure bam etimi ti esa eni fraye ba pacho mati ase nti se mu o BP diabetes a ya tre drama ma mo no etimi ka eni no mewie ho afa de me ba eni yare a ye wo bebre ye mfi de ye wo yare bi e fe ne cataract eni yare e fe ne cataract eno no ye ka otwi ka se mu se ete eka weni na unyi a adifita ba be hye weni na ade se ye operation ansa na wahu unyi enyi hu sakra na nyi na ye operation ebi wo ha ya mouse space a ahwehwe ni wa ebetimi amu ehu ade ye nyina ye nyi etimi ye yen wo ye ababa wa weni ni ye kan ti sa ahwehwe unse unyi na de ntuma fita kata ahwehwe n'anim a unhu weni mwom sa na eni no so te
nti eno sa no ba ebe mu ahwehwani wa anase ebe ye operation ama de ebe ya ebe boy ho ban asaje we nsi no ni Dr. Uku aka ni nyina deda ye duane a ye di eni de mango carrots ena engo palm oil engo koko ena kontomre we duane bia obedi bia ma we nwom ema eni na hoden pacho mate ase ema yare bia nkan ye we ni yare cataract ndi ye wa ye operation na ebetimi akọ ye we ni yare ba ko a ye frɛ ni glaucoma ye ka wotwi mu se ehintan ni yare ebe ye ogboko unti se we ni ya wo ya unti hwi prekupe ubeka se ubehu na we ni efra ebe ye oso bi na ya unti na glaucoma no we ni efra ye ye hwi enye yi enu diabetes ena hypertension timi di sa glaucoma ye den eba ena ebi nka ne se pressure aba we ni mu enu eye wa wo ho abehu se woni no ehu ade papa but wo hwe woni ma enchanche no hu eba from men fe ndi agro bra ni enhwe ma because etimi die ni fraye den eba sa yare mienu e cataract ni glaucoma na ekoso eni fraye wo Ghana bebre ti de bia ye hia na ye ka ho asem pacho mate ase asem bi wo ho pacho bi be bisa asem bi ana Hallelujah. Bonsam kasema. Mama Esther. Inti obusa sa sembi sebi wo ha ye man ho se menu dipe. Ye busa. Mama me fi ase. Wa baba wa bia de bi oposaposa nani. Oposaposa nani. Enti misano no se ntini nsu. Ti a me kire no hye mama trem. Na bi ti so nani. Ana Apollo ba. What's in so pacho enu eye metimi de enu aye first aid ansa na maba mo ho pacho de bi enchine no enye ma yeni no ntu nye first aid yo be ya so be oru wani mutin so na waba ni ahwa mo ebi on ma nipa ni bakro na o ma na dura keka wo ne nkoda tu be bisa no aduane bi wo ha wudi a enye ma wo nkudu ha wo sra sem na bi wo wudware ni nyina dato ya ye kan kra no so ma eni keka nti e be bisa osansem wo nyina na sani amawadro pacho mewie Minesa na temi sala bisese wo ba ba she yari wo ba yensu edro di dia udu ane Dr. Beka why ana se betimi ama ana yedu ho se eni complaints ni adena sa ndi ye hwe wo ba ne no kasa na efe ye ya efe ye hu ya e beka Pacho you be am to computer ho se bia anything na ten se book ne ben me hu papa e we tia e na me hu nti bi ja no so ye me hwe wa we di 30 plus uni a wa di hu no kokom nti ano no ebetimi aba se obenya space ebetimi aboa ba nsa na ebe ma space so si e di machine be hwe wani e se ya rufo bi e di ho a Ajarefa last red na ya briki sani ya chairman kan no ye tinenya 101 ye ne order mama Pacho mi bi sese glaucoma no etimi ye abusia yare ana se da ubenya wo diabetes ana sana wanya ese me se etimi ye abusia yare se wo ma me wo papa ana wo abusia bi wo ma musu timi nya na pacho you glaucoma na America no sa na eti wo gusu enu ma utimi nya ebi before na pa scientists aya ye hu nie enti ebi before nsa omukro hu nti glaucoma no de wo gusu enu ma utimi nya ba cataract ni de baabi wo se de bia nkuni ade for ehu ni nyina ati ma cataract Pacho no question dey say ya pamadese no edo occasion ye edojo eduma Pacho no ebe bo aye na bisa me ni say ama me ni me ready kra no problem yo pamade anwure yo be nsa o light na o de pamade anya brighter wetimi ehu dia ye wadwuma
You know the best. It's not TV because Sonny I try and Cassie and do light. I said TV light in na yepe. Do ends na soon you should TV. Catch what you say. Nenia, the form mountain. No man may do it. Maybe I don't have Yame ensure biara. And with the Senate chairman Ekaya no Sabri, but he beat me actually. Akro Farms, life. Akro life, sorry. Yeah, life. Babucho. Ebedu baby one year will be Ebekasa. Interview. And with you to her. Na Sam commoning in IAD. Na you are Yami ensure. And it's the eye for letting her. Doctor so lab no so and with the chairman. Anything the baby. Okay, a tear for Yamamo, Ache Eba Akro Life. So, I Reverend Theophilus Opoku Memorial, Presbyterian Asafobakwa, Ewo Akropong, Akuapem. A preaching point. You are one ato, Ewo Amanfo. Just say, Yaka a preaching point. I just say, a fin one ato, Ubeka say, sell. One ato no fofro, Ewo Amanfo, one what Amanfo, Merewa, Wube to me, Abaha, Ababesom. Nene, wanga ni siade hunu baako ne se wobehwe apomuden ensem ama emrewa no wobehwe apomuden ensem ama won asore ma no na obi biara owo challenge obi biara owo asembi ewo na apomu no obeba na waba aba behwe obi wo ho a ebia na esika nti ontimi enko hospital obi wo ho a na ebia oni obi mpo a ode ne beko na so enede wode nkrofo beko afim no ngakofo won aba se opese oba nkwa ade a and I say, Sikaso na actual sanga, what do Ebaba na 10 years anniversary, Eka wong se say, home, 10 years anniversary, worry dino, Eka, in se say home. Enti, yes, every crano, Yane, Wanga ebedi in Kwamoka cra, Naya, in se say, Papa, Yamakwaba ever Akro Life, so, Madam was, midin de Ampem Dako, now where. From Oshofu Ejakwa. Oshofu Ejakwa there any Ekamia say wona Oshe aha asafo no eso. But you mina media nim so some penny ewo amanfo Reverend Opoku asafo. Yo ene why ade pa erade enhyira ewo enisuade huna ode edi dwuma ewo asafo yimu. Ezane say yenim say yen krom hanom no yare wa ha na so yamrewa no ebia na wonye ska emfa nko. Nti manije pa say wenu suade hunu ba ko say na me pese mi bisa o eden na inspire we say obema a doctor fo abaha na woga ba be hwe emrewa yo minu ya meda wase apomudin de hu hia na yabakwa ya asafo no nso na ehu hia say sene odi kankan no sika consultation na bia line bia obedi achi ewo ayaresabia no etode bia eya hometel kakra esan so bia ehia na apomudin enu ti asafo ni nyina yame adom yenya 10 years enti yen hyehyɛ pon no so yade to wo sɛ yen so bepe memene da bia yen nyina ebenya kwan na yen kɔ a doctor fo no mom ho yen ma doctor fo no mom aben yen no manya emre ede ama yen na won so mo ahwɛ ya apomudin yen tumi hwɛ ni nyina enti yen a doctor fo naka titru yen hwɛ ni ene yen apomudin kakra aka sɛ yen sugar no ekɔ ana say yen pressure no ekosoro eyi yen fiase yare bon ye homoden say yenya bere a betumi akoyanim kakra eyi so betumi ama won a wo ba beboa yen no nso no won ahu ne erekoso ewo Akropong na won asafo eyi so yo sene odi kankan no Theophilus Opoku osofo na obaye osofo ewo Akropong okoye bi o ma salaga ekolate niamia hodo bi a na oreka yame asem no kwasemi ni na esese ye bibia ebekai won aye adwuma na wo adwuma aso aba ama intirima nso ye rinya so emfa so enu nti yakom yema bebre a yehu se asofo bi a wodi ye gina na yere ye ayarehwe na mebese mibisa so aha na mosom anase masore dan ewo baabi na emom enne na nka mo pese mo ba film na nkrofo bebre ehu mo anase aha ya na mosom enya meda wase baby a yeshia wa hey invisia bebre me kura no won wo me na opanyin bia no friend samo edudako
ɔgye no man nsa so so obɛyɛ okristoni ɛno nti mensa benkum so ɛdan bi wɔ kakra bi ɛna ɔde ma asafo ne sɛ ɔmfa ɛha ɛnyɛ morning devotion nti anɔpa ne nyina yɛntumi nantew nkɔ Christ ɛsiane sɛ awia nhyɛ da mfii nti mmere bi akyɛ na ɛha ɛna wɔyɛ morning devotion ɛno nti asafo no fi ase no na yɛnya asase yɛ no na ɛho hia sɛ yɛbɛnya baabi a asafo no nyinaa ɛbɛyɛ de ɛbɛhyia na yɛasom na yɛatontom Awurade ɛno nti na ɛha yɛ morning devotion grounds for over years nanso ɛyɛ 3rd April 2021 ɛna mpanyinfo nyinaa agye to mu sɛ yɛmfi asafo no ase ankasa as in a congregation ɛwɔ ha ɛno nti yɛntumi ɛnkɔ baabi biara ɛno nti mpanyinfo nso gye to mu sɛ yɛmfa aha yɛnsom kɔsi sɛ yɛbɛnya baabi a yɛn nyinaa yɛsi yɛn dan a yɛbɛtumi ahyɛ mu nokorɛ ni Nyankopɔn ahyɛ ne ho anuonyam yɛnya asase a yɛresi yɛn dan ɛwɔ so nanso ɛsiane sɛ ɛhɔ no yɛ asase taa na yɛnwie ne nti no yɛsɛ yɛbɛyɛ wɔ ha na yɛde ahyɛ mpanyinfo a wɔdom yɛn na wɔde ha maayɛ no yɛrekae wɔ ne yɛdeda wɔn ase na yɛde hyɛ Nyankopɔn so anuonyam ɛno nti ɛha na sɛsi a yɛresom de nanso ɛnkyɛ Nyame yɛ adom paa ebia yɛnkɔ afe no awie de na yɛtumi akɔyɛ asase no so ɛwɔ Kwabesku wɔn anim Akropong kakra no ɛwɔ Kwabesku akyi nti yɛgu so a yɛresiesie anaa yɛrepagya bibi ahyɛ Nyankopɔn anuonyam papa de me paakyɛ o mepɛsɛ me hu ɛyɛ dan no madu sɛ lentil anaa sɛ mabɔ so awie mu repenti fa ɛhefa na madu ɛwɔ dan no esi no ho nokwari ni afia ne yɛrefi ase ɛno nti obɛni bɛka sɛ yɛaclear land na yɛregu so ɛreyɛ excavation afia ne yɛrefi ase ɛno nti Nyame yɛ adom a it's still at the beginning stage right na ɛsɛ sɛ yɛhu mpanyinfo a council ɛne mpanyinfo bi a wɔma ɛho kwan permit ne ade nti ewie yɛn kyɛe ɛno nti afei na ɔkwan aba mu a yɛfi ase damas nti na mubɛhia mmoa ɛwɔ dansi no ho anaa oyɛ nim sɛ Onyankopɔn asɔre de sɛ worisi a ɛyɛ sɛ nkurɔfo bɛboa anaasɛ bi a moaboa mo ho asie mo kuturuku mu yɛ den nti morehia mmoa bi a yɛpɛ sɛ yɛhu wenia meda wase obi biara ɔhwɛ yɛn passionate appeal na yɛreka sɛ asafo yi ɛyɛ asafo a sɛne yɛn nyinaa yɛhwɛ no dwumadi bebree a yɛyɛ titiri ɛyɛ nkwagye asɛm a yɛkyɛ ne yɛde ma community ne nyinaa yɛn som wɔ ha kwasida yɛnhyia wɔ ha nanso ɛyɛ a yɛkɔ out ɛno nti yɛto yɛn nsa afiri obi biara a ɔwɔ mmoa sɛ yɛ iron rods sɛ yɛ cement sɛ yɛ abo mpo sɛ bi a ɔrentumi ntɔ biribi biara koraa na sika no koraa de ba a yɛbɛtumi agye na yɛde aboa ɛmmerɛ so a yɛbɛkae wo yɛbɛbɔ odin yɛbɛka kyɛ otwede mpo Nyankopɔn sɛ wo na ɔdom yɛn na ɔhyira yɛn ɛnam so na asafo no nso ayɛ nhyira ɛno nti yɛnka sɛ yɛnya yɛn ho asie anaasɛ aboaboa yɛn ho asie yɛboa yɛn ho de nanso wo mmoa nso ɛbɛtumi aboa asafo yi ɛno nti kwasida anaa da biara da a wobɛnam Akropong no wobusa amanfo a wobɛhu yɛn nso a megye di sɛ me asafo mpanyimfo anaasɛ mmea me mu no mehyɛ wobɛtumi akasa abo sika cement biribi biara wobɛtumi de aboa yɛn no akonya wɔ hɔ yɛaba yɛn nsɛm wo nso a wotie yɛ a ɔnni asafo biara ɛsom anaasɛ kwasida nkɔ asɔre no yɛbie yɛn nsɛm amanfo ha yɛa ne yɛhyia papa duda kofi ɛno nti wobɛtumi ne aba ɔkyena yɛfi asɔre nɔnkron 9 du baako pɛpɛɛpɛ ne yɛapɔn 9 to 11 ɛne yɛhyia wɔ ha da biara ɛno nti wowɔ mmoa bi a fa bɛboa yɛn wopɛ sɛ ɔne yɛn nsom so a akonya no wɔ ha naasɛ yɛba yɛn nsɛm ɛde ma m medase nti papa medase sɛ woanya bere na ɔne me akasa mani gye ho ba okay atiefo ne ahwɛfo moda so ɛhwɛ Akro Live dwumadi te sɛ nea yɛkae no aha ɛyɛ premises of Reverend Theophilus Opoku Memorial preaching point a ɛwɔ Akropong amanfo na yɛhwɛ nipa a atwa ahyia ha nom nyinaa ebi yɛ adɔktafo ebi yɛ nɛɛsefo ebi yɛ asɔrema yiw a wɔn aba bɛhyia a wɔba bɛhwɛ wɔn apɔmuden ho nsɛm aka eti yɛne nipa no bi ebedi nkɔmɔ na yɛn atie wɔn botan ne wɔn expectations a wɔde aba ha mama mema wakyɛ ba Akro Live dwumadi ɛso macho midin de ampem daako na wo nso yɛ menso me de Caroline akwa yo na mama ahanom no obai sɛ asɔre ba anaasɛ woyɛ doctor anaa woyɛ nurse bi a woyɛ surgeon bi ɛna waba ha
Me ya sorry ba me ya session clerk. Session clerk. But session clerk na no wudwumadi ene den. Me dwumadi ne say ayi secretary a wohwe asoro no choro ne maso. Ne session clerk. And then I say one do go. It's mama mpacho ene wo expectation ewo health screening no ho ene den. Oh, nyama bebre wo ho a me be ma besua. E say hypertension na me nim say bi a eye mrewa nkwan a na eye won. By na me mahu say efi 20 years nyina akọ no etimi yeyen. E na efe bi onso amemahu nnuan a media emua me. Ene ne media nso a ebeboa me. Nti saa dia wo ye metimi hu say me de me nkwan ma fam de aboa me pa. Okay, mama. Now, papa, am I say, and ka 10 years anniversary and she say no home. Now, you say you bisana so can be the picture. I have only a year for 10 years anniversary no home kakra. You, me pamucho 10 years anniversary na 3rd April 2011. And a nipa bibe fee asori ase. Nyanga 2021 ni na say 10 years ni a asori fee ase. Enti no na yede san hihye yi abase no so beboa ma nipa bebre nso obi wo hokra na eyi bi nkosi wo na asori mu ye eyi aya ye nso nam so ma nipa ni bi nso be den aba be kan ye ho enti niama ye enye se ye ya ma ye nkwan ye ho nipa bi nso ya nye ye no na ekwa asori nso ya aton sa afre won se won so wo mra no wo mehwe won apomuden na we se ye nyina agbomu esoma eye ye nye nyiyimu enti Roman fo wa ha Methodist fo wa ha Jehovah Witness for waha ya buye ngata be muso bia nso mra na ye mehwe apomuden saa anti ne hyehyɛ sɛ adwumadi ene etiefo masuma enye press before nkwa na etimi ba saa adwumadi be enti sɛ wote ben amanfo ya anasa wo Akropong ohododo kakra bia no iska de bɛkɔ ayarehwe a obetumi atutu mirika aba amanfo agbash opposite honom pepepe na congregation wo obetumi aba no aba besin mu enti mama ye beda wase ewo mra nyama ye ho yo ye nso ye da mase papa ene ba mo ba yo Akro life eno ana ye gusa menya papa tintin we do mama eti apa o nyame na do nyame minim ye menim bi aka ho me tintin pajo mi ding de ampem da akona we me panjo frɛ me kwasi atidika na mpacha osomwa ha ana oye doctor ni na oba me panjo me ye asori ba ana asori no mu oye den me panjo me ye YPG president and I'm saying praise team member ye no ne ye do be man acapella oh that be next time raining ye ngati ase na ene health screening ye nyina ye nim apomuden hu nsem a etumi ehaw yen you na why your babunga wa be ye ngati hypertension ho nsem a why your babunga wa be wa betie bi se wokwa addition ade ben na ode ebe kan akire wo na fofo oh hu se ya ye nipa yi de nipa se utie afutu a na utimi enyin ekwachi eni nti se wo ba na se wo be hia bibia omo esua ewo nimde no nea omo esua no nso omo ede rechere se ne ebe ya ye nso ye be den ye bitimi enyin akwa achi na ye nso ye de agyaw inchirima no na se wanye wadwen se nea wo kire wo no ubeti na se wadi so a ene na onkwa na ene be tia ewa asase so na menye nni nso se nipa bi wo a opese ne nkwa na tia wa asase so nti no se ye nso ye ba bije no e se ye ne ye nuanom anase ebusuafo eche esane se ye don nti se ye pese won so onyi nti no ese ye no won eche na ye nyina yetimi ehwe ne awoka ye no na yidi so na aboa ye nyina mehwa anu me se ye ne nanom ne ye maame no mo nkwa na e ba na den youth no won ba na oh won beba na se wa onim youth ni amade won di bibia wo pe back bench any last minute ni amanu nti won beba Mbacho mate now expectations any eden efa health screening ni say bia o be kwa go doctor you o yam nsese debi o yam nsese obu ho a o se ne yam nsese ne say bia be kwa go doctor nti otifie no orehwe yen advice ado ma so ni pa ko den okay say ne yam be hye ne de normal ade a ewo ho but ne etini say nsese wo ma ebo hu esane say enyi pira ne ye ba be pira na emum ye ba be boa o
na nso wahu apɔmuden wahu sɛnea wo ho den ɛtefa na wahu anammɔn a ɛsɛ sɛ wotu in the next step nti mɛsrɛ obi a ɔwɔ fie a ɔrehwɛ me sisi a sɛ ɛnyɛ ha koraa mpo na wobɛba no a ɛyɛ sɛ wokyɛke w'apɔmuden na woyi ho bi afi wo mu ɛsiane sɛ ebi a mmerɛ a ɛbɛdu sɛ wokɔ akɔkyɛke no na ayɛ too late nti wokyɛke ne saa bere mu a na woatumi asɔ ano ntɛm na nkonimdi ayɛ ɔdea. Okay, ɛne me nua Atidika meda ase sɛ wo ne me atwetwe nkɔmmɔ ɔba akora you meda ase paa you mebakyɛ dwumadi a wodi nyinaa wɔwɔ chairman you wɔwɔ otitinani a ɔda anɔpa yɛn no ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ na yɛahwɛ anisuade hunu a ɛtae health screening ni akyi bio wo nso no yɛn anya ne ntɛi sɛ ɛyɛ 10 years anniversary a wɔredi no ɔno na ɔyɛ chairman na ɔda dwumadi no nyinaa ano nti yɛbɛhwɛ sɛnea wɔahyehyɛ dwumadi no ne mfiase ekosi bere a wɔbɛbɔ ne tɔfa koraa ɛna anisuade hunu a ɔde ata ne programs a wɔahyehyɛ nyinaa akyi ɔpanyin mema akɔaba ɛba akɔla yɛnua menua ɔdɔ medin de apɛm daako na wɔfrɛ wo de yo wɔfrɛ me baafɔ ansasasrɛku udin mu yɛ duru paa dame ɛho batakari na wasi saa pɛpɛɛpɛ okay mepa kyɛw ɛha ɛyɛ Reverend Theophilus Opoku Memorial yɛn anya ne ntɛyi ɛna yɛn aba wo sɛ ɛna yɛ health screening mepa kyɛw as part of the 10 years anniversary nhyehyɛe no yɛnim sɛ ɛka ho na yɛpɛ sɛ anka yɛnya ne mfiase nea nti koraa yɛredi 10 years anniversary no nhyehyɛe a ɛwom packages a ɛwom mfaso a yɛbɛnya ɛwom ɛne baabi a ɛde yɛn bɛkɔ akɔsi koraa meda ase me nua ɛbsɛ nea woka na ɛyɛ saa pɛpɛɛpɛ na mfirihyia dunia Presbyterian asafo ɛyɛ asafo pɔn a ɛwɔ Ghana mangu ha ɛyɛ the Christ Presbyterian Church fato wɔn ho so sɛ sese Akropong kuro no atrɛw na baabi a adu no ɛte sɛ mpatam anaasɛ bron bi a wɔbɔ mmɔden sɛ wɔbɛtumi ato wɔn saa akɔdu hɔ na asɛmpa trɛw no dwuma no emu atumi atrɛw enti afe mpem abien ɛne dubaako mu na ɔsɔfo nyaako ɛne n'asafo ma wɔ Christ Church fato wɔn ho so sɛ wɔbɛba amanfo mpatam ha na wɔde asɛmpa trɛw dwumadi no abɛfi ase wɔ ha na nyame nkyade da wɔbae na ɛyɛ mpem abien ne dubaako kwasi de di kan ne asɔre a wɔyɛ wɔ ha no ɛyɛ nipa dubaako ɛna wɔde wɔn fi ase na kakra ɛnɛ obroni bɛka sɛ the numerical strength of Theophilus Opoku asafo egu so kɔ n'anim enti yɛatena ho kakra mfirihyia dune na nipa a yɛde wɔn fi ase no dodo na ɛrigo efisɛ na fi amanfo kɔ Christ Presbyterian asɔre dan mu no ahoɔmmerɛ ɔba kakra na nipa no ntumi nkeka wɔn ho nsa nkɔ biem enti yɛakyerɛ wɔn atena amanfo a mfirihyia dune na yɛpɛ sɛ yɛhu baabi a wɔn apɔmuden akɔdu sɛ yɛbɛtumi ne wɔn ato ɔsom no so enti na nnɛ ama yɛahyehyɛ dwumadi a ɛte sɛ ɛde ama asafo no ɛne na ɛtiefo yɛn asom a yɛn anya history kakra a ɛfa Reverend Theophilus Opoku Memorial asafo no ɛho ɛnyɛ sɛ ebi a na wɔkɔ Christ no wɔn bufu wi anaasɛ ne wɔpɛ sɛ wɔtew wɔn ho enti na wɔba ha bɛsom yi na mmom ohui sɛ daabi ɛwɔ sɛ asɛmpa trɛw dwumadi no ɛseta kɔ mmea nyinaa ɛwɔ Akropong afie nso na kuro no mabue enti ɛsɛ sɛ wonya sɛl baako wɔ ha kyerɛ sɛ wɔn a wɔwɔ mpatam ha nso wɔbɛtumi aba ha nom aba abɛsom wasan ma yɛn anya ne ntee sɛ wɔn a wɔde wɔn fi asafo no ase no wɔn mu bebree na anyin enti wɔpɛ sɛ wɔhu sɛnea wɔn apɔmuden akɔdu na mmoa biara a asɔre no ɛwɔ no wɔde aboa wɔn yes this is a very good humanitarian work a wɔn initiate ɛwɔ ha enti metu asɔre bi afo sɛ wɔbɛtumi ayɛ bi a ɛbɛboa yɛn nyinaa na mpakyɛw yɛpɛ sɛ yɛhu nhyehyɛe a ɛwɔ 10 years anniversary no ɛho nea ɛdi health screening no akyi akɔsi bere a wɔbɛwie koraa yɛyɛ no sɛ nanka ɛyɛ afe mu nhyehyɛe nanka afe no awie ɛna obroni bɛsɛ yɛbɛ climax biribiara
na yɛde abɔ afɔre apɛdwatiri kakra ɛde aboa asafo no enti bosom a etwa mu yi yɛapa dwumadi no ho ntama eyi ne dwumadi a ɛto so abien ɛyɛ apɔmuden mu nhwehwɛmu na ɛto so abien na ɛto so abiesa na ɛto so anan na ɛto so anum wɔ hɔ ɛm sɛ nyame ma yɛ mu kwan a na wɔtwe abien sɛ nnɛ yɛnya mmabun kakra ɛde wɔn aka asafo no ho yɛpɛ sɛ wɔto nsa frɛ mmabun a ɛwɔ peace grace Christ na yɛne wɔn nyinaa nya ayɔnkofa kakra obroni bɛka sɛ yɛbɛyɛ games kakra na yɛde ayɛ in a side of side attraction na yɛn nuanom a wɔwɔ mfitiri ne ade no yɛnka sɛ wɔn ni bɛn nim ɛno wokɔ asɔre wɔ he wokɔ na wɔahu sɛ Theophilus asafo no nso mmabun wɔ mu nti na wɔtwe abien dwumadi a edi so no ɛyɛ mmabun agoridida yo ɛno akyi no bɛɛ ɔsram a edi akyi no obroni bɛ sɛ homecoming and food bazaar yɛn nyinaa yɛwɔ ha yɛyɛ Akropongfo sɛbe aduan bi te sɛ pogo ebi obi kura nim aduan a wɔfrɛ no pogo yɛne mpɛhnefo no a ɛsom wɔ ha yɛpɛ sɛ tete aduan bi aprɛprɛnsa nom ne pogo nom ne ade wɔn kyerɛ yɛn bagao apalankye nom ne ade wɔn kyerɛ yɛn sɛnea wɔyɛ na nnɛmafo nso yɛntimi enye bi na daakye wɔ ni hɔ a yɛn nso yɛtimi aka bi de akyerɛ yɛn ma na ansa na mede m'asɛm nyinaa bɛkɔ awie menim sɛ wonya wobɛbisa me saa asɛm no de ɛyɛ obi fi na yɛsom yɛasom wɔ ha mfirihyia duni prempren aberewa yi poma kwan mu a yɛpɛ sɛ yɛbɔ ɔsese kakra Akro live sɛ yɛnim sɛ abɛɛfo ntentan kɛse mu wɔ so paa na nipa rehwɛ mu deɛ yɛbɛsrɛ ne sɛ obiara woyɛ okroponi na wɔ Akropong ho dɔ na woyɛ Presbyterian ni October yɛbɛbɔ yɛn afɔre kɛse na yɛapɛ bibi kakra na yɛde afi yɛn asɔredan no ase obiara wonim Akropong no obi sɛ na moakɔ asɔre wɔ fiaa kyɛ wode w'ani kyerɛ amanfo ɛyɛ benkum so a ɔpɛhene Akoto former ambassador Akoto ne mfitiri hɔ ɛhɔ na yɛafi ase a yɛbɔ yɛn ɔsese no sɛ mmerema mu kwan a yɛne mbɛkɔ hɔ na anka moakɔ hu ɛnti yɛsrɛ Akropongfo ɛne Akuapemfo nyinaa sɛ October yi wɔmmra wɔntwa mmra Macedonia na wɔmmɛboa yɛn na Theophilus Opoku asafo nso yɛntimi nsi ɔsese kakra Reverend Theophilus Opoku Memorial Asafo chairman of 10 years anniversary ɛna yɛne ne kasa but odi ne sambo bio emu yɛ me baafo ansa sasreku ɛna yɛne na atwetwe nkɔmɔ waka programs a wɔn ahyehyɛ packages a wɔn ahyehyɛ no ama yɛn ahu ni fɛfɛɛfɛ o say 2 weeks from now we be games we be invite youth ɛwɔ Akropong nyinaa sɛ wɔn mmerɛ no wɔn wɔn medi agoru na wɔn san so nkyɛn nyame asɛm na wɔn a wɔwɔ ban no akyi no wɔn adwene sɛnea wɔbɛtumi aka wɔn aba ban no mu bio na ɛkyɛkyɛ aso no nso waka akyerɛ o say food bazaar ɛnso wɔ hɔ a ɛno no ɛnyɛ sɛ bia wɔbɛyɛ fried rice ɛnyɛ sɛ bia wɔba bɛyɛ pizza daabi wɔba bɛkyerɛ tete nnuan a yɛn nenanom na wɔdi no sɛnea wɔn nea no mpo ngoniade sɛnea wɔbɛkyi ngoniade wɔde agu so no wɔbɛkyerɛkyerɛ ne nyinaa ɛwɔ ha na akɔ fɛfɛɛfɛ enti wɔ hɔ na opɛ sɛ onya recipe foforɔ a Reverend Theophilus Opoku Memorial ɔsrama yɛbɛsim no ɔkyerɛ sɛ ɔrema new recipes enti bra na bɛka no ho na ɔmra mebakyɛ o ansa na yɛbɛkɔ koraa no ɛdɛn na wobɛka kyerɛ yɛn ahwɛfo ɛne yɛn atiefo yo ne America kyerɛ ahwɛfo adɔfo ne atiefo a yɛhwɛ yɛn prempren ne sɛ prempren onyame adom Akro live enti biribiara kɔ so wɔ Akuapem ɛne biribiara kɔ so wɔ Akropong no da bia yɛn saka nyame nhyira mu na ɔntrɛ ɔmo Akuapem mu na muntimi nyɛ adwuma no na yɛn momfa mmoa na asɛmpa trɛw no ɛnkɔ so na yɛbɛsrɛ mo ɛto so abien ne sɛ dwumadi no ɛwɔ hɔ a kɔsi afe awie yi deɛ yɛbɛsrɛ mo no sɛ momma mmɔden a mmra yɛn srabɛn mu na mommɛboa yɛn na oburoni bɛse we can excel Theophilus Opoku Memorial preaching point to the higher standard na ɛto so abien obiara wɔ hɔ na prempren baabi a wobɛsom ɛyɛ ɔsom papa
ɛho ayɛ den ama ana ɛho ayɛ na ama wa twa w'ani bra Theophilus Opoku Memorial Preaching Point na bra na bɛfɛ nyame asɛm wɔ ha na nso fa kɔma afoforo meda mo ase majo yɛ sɛ yɛda ase yo ɛyɛ ampem daako ɛna me ne wo egu so ɛrekasa yi nea yɛrehwɛ yi sesei no ayarehwɛ no afi ase ne sa ahanom ɛyɛ beaeɛ a wɔhwɛ ani yo enti yɛn maamenom afi ase a yɛn doctors yɛn nurses wɔn afi ase ɛregye wɔn ho information wɔn afi ase ɛrehwɛ wɔn obi a n'ani yɛ ne yaw no obetumi aba ha yo ɛyɛ doctor a ofi mampong ophthalmologist ɛna ɔte hɔ a wafi ase watwe ne pen ɔrekyerɛkyerɛw yɛn maame ho nsɛm na wabisa no nea ɛyɛ n'ani no yo ante nurse nso na ɔte yɛ a ɔde torch ɛrehwɛ yɛn papa ani no yo ɔrehwɛ no na wama ne nnuru a ebetumi aboa no yo nnuru a wɔde bɛma wɔ hanom no wɔkyɛ sɛ ɛyɛ free enti obi biara a ɔwɔ fie no obetumi aba bi yo bio nso Theophilus Opoku Memorial wɔreka sɛ obi biara a ɔwɔ mmoa ɛma wɔn no sɛ ɛyɛ cement baako ɛyɛ block baako ɛyɛ pillar baako na obetumi atɔ ama wɔn a wɔsɛ wɔn ani begye paa enti obiara ɛmmoa wɔn mmerɛm sɛ ɛyɛ 1 cedi po ɛna obetumi de abɛboa wɔn a wɔn ani begye paa enti yɛreyɛ appeal yɛn nyinaa yɛnim sɛ wofa Onyankopɔn adwuma a na wafa adepa sɛ wusi Onyankopɔn dan nso a na wasi dan pa baabi biara a wɔbɛkɔ no nhyira ebedi wɔ akyi enti nea yɛreka ne sɛ obi biara a ɔwɔ mmoa ɛma Reverend Theophilus Opoku Memorial asafo no ɔmmoa wɔn ɛho behia paa ahanom ɛyɛ beaeɛ a wɔteki wɔn BP vitals you ɛyɛ yɛn nuamea sɔɔnɔfo na wɔn atena ase you enti wɔn ayɛ krado obi biara a ɔbɛba no wɔhwɛ no BP mesrɛ obi biara a ose wobɛba no menidi saa na adɔktafo no reka sɛnea nea wɔbɛyɛ wɔ hanom biara no wobɛnya no accurately megye di sɛ me sɛ wɔbɛkyɛke sugar level ɛwɔ sɛ ɔba a wonidi na wotumi kyɛke biribia ɛnyɛ sɛ wonidi wɔbɛma wo deɛ ɔkɔm akɔ daabi wɔbɛhyɛ w'afuruma sɛ woba na wɔhwɛ wo wie a wɔbɛsan ahyɛ w'afuruma ansa na wakɔ enti yɛsrɛ obi biara a ɔbɛba no nkawa no mfɛduan biara nkawa no ansa waba ahanom ɛyɛ Reverend Theophilus Opoku Memorial asafo ɛna yɛgu so a health screening yɛretwitwa agu ama obi biara ɛhu nea ɛrekɔ bi ɛna obi biara nso ɔrebɔ mpaeɛ a na wakae wɔn ɛwɔ mpaebɔ mu ɛho behia paa ebia na unni sika a wɔde bɛboa wɔn mpaebɔ de yɛgye di sɛ sɛ wode taa wɔn akyi a Onyankopɔn ankasa ebetie na wayi abɔfo a wɔn abasa mu yɛ den na wɔn aba bɛboa wɔn enti aha yɛ Akro Life Media ɛna wahwɛ yɛn yi aha yɛ Reverend Theophilus Opoku Memorial asafo ɛni health screening ɛna wɔreyɛ as part of their 10 years anniversary nhyehyɛe no wɔn akyerɛ yɛn sɛ eyi ɛne nea edi kan a wɔn ayɛ na aso bebree ɛwɔ hɔ a wɔde bɛto aso efi saa ɔbusun mu ya kosi September October hɔnom no ɔbɛ climax bibia na efi wɔn abɔ afɔre kɛse na wɔn anisuade hunu ne sɛ wɔbɛfi ofisia yi mu na wɔn akɔ baabi a wɔn ankasa wɔbɛsom ɔsɛ efi ansa na wɔrebɔ foundation enti mmoa biara obi biara wɔ no yɛresrɛ ɔmboa na wɔntumi nkukuru Onyankopɔn asɔredan ensi hɔ mimi gidi ne sɛ woboa na sɛ wotumi si asɔredan yi a Onyankopɔn orinyi wu mada ɛna bio nso ɔma Onyankopɔn ma bea partner a Onyankopɔn nhyira ebedi wachi baabi biara a wobɛkɔ na ɛtɔ so ebien a wɔkan so ne sɛ wɔreto nsa afrɛ obi biara sɛ wuni bea biara a ɔsom a wobɛtumi aba Reverend Theophilus Opoku Memorial asafo na wo ne wɔn aba abɛsom
ɛwɔ Agbash opposite pɛɛ ɛyɛ ɔpanyin Samuel Daako ne fi hɔ ɛna wɔsom kwasi da biara anɔpa 9 o'clock ɛna wofi ɔsom ase wɔn nkyɛ koraa enti wobɛtumi aba bi woba wo ne wo namfonom mmra yiw ɛna wɔsan kyerɛ sɛ wɔbɛyɛ food bazaar ɛyɛ na wɔtwe a yɛbɛsim no ɔsram a yɛbɛsim no ɛtiefo mu mfa nkyɛ me enti wɔbɛkyerɛ sɛnea wɔyɛ tete nnuan bi te sɛ pogo bagaw nkyɛkyerɛwa papransa ne ade ɛno nso wobɛtumi aba na waba abɛsua na aboa wo ɛtiefo yɛdam ase sɛ munya abere ɛhwɛ yɛn yɛnim sɛ yɛde atom anim yi mobɛyɛ ewei de yɛmfa kufu adɔ de baako mfam ka yɛyɛ no one block one cement a anka yɛn nyinaa yɛbɛtumi aso asɔredan no mu ne yɛsi ama ayɛ fɛfɛɛfɛ yɛdam ase medin no ɛda sɛ nyameba ampem daako ɛwɔn a wogyina camera n'akyi maa me ɛyɛ Sergio baako pɛ me producer Nana Safori ɔno nso gyina ha direct nneɛma wohwɛ yɛn nso a wobɛtumi ahyɛ ama amanfo ahwɛ like yɛn page no na video bi ɛbɛba no wanya ne nte yɛda obi biara ase bye bye.